enkwala ye ni aje yanya biscuit ye gugu eko ye duru baby ade atibi ni awe ye ni aje na emo me sesia me ti hoi bikuru ya che nso ni bema bese mfie bedu ni hunu se bema ni nso me te ho Abusia Nyansapo TV suni medidi asonaba Kofi Mensa Brampa na eneye wo sewua atonsu sewua se de medikan ka kire wo no se nana amankwa sa kodie kwakwa amankwa bema simpremo yo tosu mienu eye sewua hene ono enti ne wa ha na epono a wo to de ama ne kuroma ye hunu se ma mempanimfo dodo no aba ya ye pese ye ni mu bi di nkomo na ye bisa wo mu nsem bi mu omu yi ano eti kame ho na ye ni san komo no mami wudi ni biem ndidi akuya mponsa eti na mi bisa se wodi mfie be san mfie amedie die mia mi komanimu a me wadu akunu ekura ebabo obro 90 years ebabo afi be mu na ufri eba ha anase mufri ha ane dia medure die mi yeni komo kakra bronya bre na yewura oto pono de amam ahemfo aba komigidi yese wahu na unimbi meboa ahemfo aba kuro yimu na unimbi de wabe wotoso sei na na mankwa wotoso mienu ahemfo awo mo aba kuro yimu ahemfo ayaba kuro yimu ahemfo sie kuro wira ni amankwa wanu oye kuro wira ntimi nkasa wahini we yaba ne dia me beto na namankwa no me beto ne wofa na ne wofa ni mu yelo ana mankwa di ade amankwa nso di akonya no won tutu ya sekura afi bia wan topuna maya ne nsa sonso na namankwa de waye be ma ni mu okuro be ma pa udi no wo fia na be ma wo fie enei o topono de amamu maame mpanimfo ne papa mpanimfo amowo sewua ha eyem de ayi de papa ena me betena se me ka se na namankwa de nyame behira no nyame behira no pa wo bebo akokra ache ne wo fa no a wo wu ya na wo di na de amankwa bebo akokra ache no esa amankwa de mi hunu wa hini bia wo bebe fia ha wo betwa amankwa bia ni ko yenhwe bronya hodo a aba ma wadie bra na wusa na wunyini ba no ene nei die nsonso yedem ene na die nsonso yedem kira se kane no na wo bia antopono mayai kane wo bia antopono mayai yese na mutimi ko obi fie ko hwa sani enkwara eduru ho a ya ba yesi ya ba mu ofinsi apa ebi ya biscuit anu asama ye ni yesina ni ade atu yeko biscuit na mo de na sina ye de praye wuwo mu a na etokura adam na ya de ahoma braba ni ade yesina ni ade atu yeko nkwara ye di bronya kane no no mo de tumu ko ma amonwe ana o si ade tu yeko mu a nkwara ye ni ade yanya biscuit ye de gugu yeko ye duru baby ade atibi ni awe ye ni ade na emo me wo ye ama be duru nye ya me de abo abrewa me ti ha ide ya na namankwa ye de obi anye now say musisa no ene nkwada de ebu a mutimi kwa ahwa eno ne nei oze nei de ebe kwa yesa se wokom me ba kura wo ko ha maka se betena se wo kwai ba betena se apesi ekura mebo amuwadi adai se kane no nko ene nso ani biaba me ma me ba nko wo bi fie adai musuo se bi okọ ombe mo mo ba yie enye
bayi say kane nonko ene neso sabi eni biaba obekwe obi wo ho obeka setia ale buro nyabre wo papa wo ntimi ma wo ma misika emu konku ba kokura wo ntimi nwan so wa ti mo mpese obi benyam kasetia wo be kasetia nti wo ba me se betenase eni emi ni bi kura me de sreba be si jaso na me di nchi agu na me buya so aha won ma to atwa ya duane no na me so ma twa me de no na me de kwa de wa kubra ne ye ko ye aduane ni mu kura ne ye te ho ya te wa ye be pie ne ye didi awi pie no ebe ye omo se mo so mo didi awi eti ebra na wusabro nya no na didi no wuyi krakas no ana mo de tum kom no a de ebiem na wo kai me yi krakas na ne ye de tue kom na wane de yes sabre no mo bawi akokọ a kire buro nyabre ania wo ma me ana wo ba wo ma me kuma akokọ a akokọ no nsuru kura wo baje na wasi muniriti na wako soja afitire ye bonkuro ani enso ye sam ni anu ya twime kwago ni enso ye bonkuro asama wo kan enei mabuno aba wo mo amehunu bi mo ana mo ya no na mo tene sai ene nei die mo de na ede ni ani ya no ene bi yawu ebi ne abab de obedina ha sesi ya no ya ne na tie na ne die wo nu mawu ene maba akokọ nkura eye fosu asicha friji wo bere no anya ne nso afi kura akokọ ya de so Appiah no ya Appiah bi obi e kwa friji mo akoto bi to ati ase ti kane de na kane na de kane de ade o papa o ma ara buronya du suwe amu kura wo benye bi ade aburonye ene ye koto mo na mu kakra bi ne ye bete ama wo na wo na we ayi misra man bi ayi mamu de kakra no ma kakra du na wo sa enso mo pe na no nam gaza ya mo ko ahwa ya se mo de yomonku na mo de yomonku so ye muti yomo sani ene ye kan ye ti yomo ni ene eburonye besi dia ene adaje eni ye be ko hwire magwatete aha ye frani ntentere okay ye kwatete eno ni ye de shabese eno na ntafo no de shabese ni ya de kokuma se de yakoton ye benya no ema ya ne de atoto ewuti awora ya toto ye ni ama nkete eri be diburonya ene so bi ni ena kwala kiti obi a wakofa mpena ne mpena amani sika wo ena na kami baby say eduburonya bre say ya emabunu na ewa ha no dodo na ma no ko mo mpena no ho ekwaji sika mo de na muni boy ya de sa adam ye yesuro ya papa yesuro ya maame ya ntina bonten wo maame wura de ma no afra blabeda na wakwada kanu kure na uni boy na bisa na mpena ni chimai ye de misi abonten abo mi dondo ansana me fa bema ye ko ubronya to aso ka bibi nesesia metiwei nikuru ya che nso mini bema bese mfie bedun ni hunu se bema ni nso mete ho me nyare bibi anyame me mada woroma ye mem na yeda na me ko fa bema onya duani ni ana adu hu kwatwitwu obi so ati ase onya duani ni a ana abakuro hu baba kwatwitwu obi me so mi nya duani di me mada woroma ye mem duani mami di ye mem sika buro nyambre ya bre mi sika ma me je koto de wo pe na yeda na me ko bema ho nti me ma ne de ehu ihia da me pa bema hu ihia me
eduru bronya bra ya na emaburu emayuanum bi ko omukununum ho no omompananom ho no eyempana na ya na ema no bi ko omo ho eno eye se bia bronya eduru no omukọ ho no se bronya bra so wa pebere na wa oba wuti wiase na wo mpebere a nya be ma na behwe wo be ko no yo de be ma wonu kra bia wo bodo so wa de ama wo paage wo mpeja eye se wo be ye adwuma wo ba dia wo te wa ene wo be so afos wo be so apawura bia wa ba de wo ko wiram ko titim kontomre aha makura wo ba beton wo de be bo ho bra enso na ma ya ba no ya mpe ne ba ma ho ma ya ye wu bebrebe nyina efa ya ma eduabo wa ko ba ma ho aye be bo dua wa ko ba ma ho obi be bo dua na wo mpa bra dia tasa na beba ene enafa bronya bra ye wo mu fa futuo kwama emabunu ya wo mu nyina ba mo bra na amudi ye no omo amenya bi sese akwaya aba futuo mo fo mame me nana no me fira ya etuefo fira me nana etunofo se wo ba ke kan bo wira me mpe etira ye bogu ya tikwe me mpe me ka kira me nana se ese wusiesia wo ho kama na ba me huwa ne kwado enya wo be yi wusirem ato ho na ba me hu na opewo enya wo to na ba ma ne de pewo ohewu subai ohewu ye subai ohewu subai enya wo asetene sani ewusia wuti wo hu nifa sani ewusia wo beka sanipa ho sani ewu bebu ya de ananya se wayi wo ho ato ho na ba ma hu ado opewo enya sa onananom ne wo ma ebe hunu video yi wo mo epe wa asem wo mo ewo krom ha on be hunu video no ya ma me pani emfi aduokono de wanyini aha etifa afishiapa efe ya video so ma wadofo nyina ene me ba ma me ba ma me nkrofo wadofo nyina ene se wi akure de me tuwo bi no wo bi ntabi ti de medical de afishiapa ma no ne nana ma nkwasa akwade ene ne hima akwasoya brafi ena medical ma ya afishiapa na me firi ho a me nana no me nse no ma ne mema obi afishiapa nyankopon achia obi a awurade nye yakase ya nye yakase ya hwɛ me nkɔpem sɛ mɛtɔ fam a da yewura nso ase ene adwumadi a wodie ede na wo ka fa ho nana mankwa adwumadi a wodie de maka fa ho ane sɛ ye de nyame anse sɛ awurade ama na hoɔden na wakai ye wa munani ansuo wa hwɛ ni fiefo na wakai ye na wodidi amie adi nyame nhyira ene anwumre de wo ntɔ aduane Sao kura wo kwa be ma kakra wo kwa sao so be ma kakra ubetimi asa kakra betimi asa kakra sane de me nai ati mami udini bie ya fra me kuya mponsa ya bedo ase pa why ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya